Cheme ediatu ejase sa wo hwe Birim North District here wo Asante Akyem South District dia kamya yese former gudie tuo no emabu na anya mu chefa pa ni mu mfaso de eye empem nso ene ekire ahenum Oswafo hwensase ne obade ne paso odumunyafo kwaku asomachire mekire na ose enyuma yabo amagana mabunu enya bi aye ewo Asante Akyem South eni Birim North no beyebe empem nso ahenum 7500 na emu beye empem num 5000 de yafa enkrofo no adwuma mu afebo ena emu beye empem yenu ahenum 2500 de eye bade pekin krade ne bia na okire mu no ose we no yekwan yefa so abo ama mabunu a omude omo ahye galam munu yabre anoase no manya adwuma papa aye eye boshe kese ba ko a nananom yewura adodankwa akufuado ehye yen Ghana fo nyina se oba obehwe ama mrantewa ne mabawa enya adwuma ayo ene die ya ye pa ho ntuma yi nananom se wo de ka ho a de kyese ya pa dunsia eho entema ewo Ghana ha nyina efiri tenga besin kosi obuase ebesi new abrema yewe na so kika boma na kyese adwuma sa community mining ye de 7500 eka ho a ediaba about 180,000 and aban akreti community mining sector no kwa Oswafo hwe epoye mantem so onumunyafo dafo na odwumadi no ase ono so ekasa chechense sei na se ka Birim etifi hanom na ye ni Asante Akyemfo ebohye okroso ensuo na pra ye no mbohye ye ba ha se ensuo ani kowo wesen kokko ye ni etiwafo obohye ye ni kade ena ye ni Akyemansa enti ye hye sa mansin no nyina mabodin emfimfin na sadie obade eboye no ya hanom wode agudie adom ye pa ye nimsa ya hade Birim North ye wo sika kokko sania wodwa makase modi enfidie eba beba na yeyankasa yemfa makuri ne sign ne enema bi enkohoro na enkofa ohaw emra yen na yebetu efama agudie no na yetu a ya trase ne diskani bi no anyesa yebehoro apeskane go ochira ne awuko ne bi anu ntino yesase efri samre ya kwayi no yebesra aban na omoye hu sanchane na companies na eba ababua na yekotu efama gudie ne ba ye di abraam na omahoro na yaji esika no yesase ehu hia yie pa onhwe se aniwani mu ebeba so